Wana yenko Kuro Mu Te Sen. Na shankafo bia wo twishen wa Accra Newtown Kuro ha sei no. Wani Adom Kasee ache se de Kuro Mu si ko ne me ekoso ama wo mu adwuma no enhyada enkoye no se de fango bo aye den no ama adwuma ne enkoye sampanifo bɛhwɛ no ate so a kebebo wo pa. Baby a wote e wo Ghana hanom no Kuro Mu Te Sen e wo ho ene wonom a wo Accra Newtown ye bronu bi a e wo enkranmantam hanom e na wo kyerɛ se de Kuro Mu esitie. Oh, say Kuro Mu de nye. Say Kuro Mu de nye enkoye kra. You got first cry we tie ba form na wo pompia 2 cedi. Say wo kwa 3 cedi. Oh, say na niama no kono no say nye. Oh, and I say insurance I say first insurance we get 300 at least 2.5 we benya insurance say insurance 600 700 and I say adwuma no so enko petrol no so toa no mutumu nti ye sere omampanyin okan ono no okan bia etimi ye adwuma na ye sere no ye de nyamedin sere no na oma bibia mba forma ye na I say ogu say Kuro Mu Te Sen Kuro Mu de you see the Kuro Mu de nya kura dovers no ye bre wa petrol se insurance and then 600 700 tie cover first ka was 600 say everybody be say tie and 3 million 2.5 this is o man there ye bre ye dovers in the ye bre ankasa yes kapa say ye bre taxi drivers for total drivers for ye nya ni easy ukofobia card ye adwuma watwa say ama ho petrol wo to ye adwuma first cry to petrol 50 Ghana it me adwuma be 1.5 ansa ye tumi nya bia de tumi say kwa no 50 Ghana ndu bia kwa na answer hwe insurance twa bia first insurance 60 Ghana say the insurance na 5 million 6 million enye small thing ye bre ye sra ban no omboye enye ande ye de kokromoti no idi nu besi so na enso say de ekọ no ye bre papa ye bre ye hu de ere kan ye hu de ele ye bre ko mu aye se ye bre pa anti ye sra ban no ye ande so na enso no minimum anka na kachi enim se ba ne se ye nim pa anka na ka ye fe ni so na enso ye dinesi so ye sra no ono yo panyin odi bibia anim senya papa ho ta su ni wa na o ye sra no on ye hu bibi man na insurance ne se na akosoro no emra fam de se hwe ka battery so unku 1000 na unya battery nto unku 900 unya battery nto adent na se ba ne sa ye sra ne pa insert nyina ye pe nti ono ye hu bibi man hwe ta de kite hwe kasa asalai ni pe nyina atifie ye hu de ye ka ye hu fa nti ye sra no mbo ye nenso yentumi hanya yo kakra ye ma school fees ka yentumi ntua o say free education enya so motin free education kwa amba kra mpa anka mfa so 11 ye hu de ye ka ye hu kra fa ene me kra boss 11 na ba kwa me fa miska nko bibio kra me tu fe mu me dem miska de me miska hye ho serious me tu fe mu me dem na me di miska de hye ho me mpem so hwe uko seniska mo bi a ensem bebre uko yiska ensem bebre itu minya bi mfa aban wo de amia meti mfifiri kokoto bank enso so a ukoyi nso ayi say hey kokonsa 11 akan me pa cha bebre baby hayen wo eye 32 37 hanom eye set travel like a wo hwe mechi a esie hayen pa bebre as a cause accident rough de bi acha 3 days ese onipa wu ha acha accident si wa ha nti ye sre empe fo so ye pomocha ombo de anom hwe no munyama yen na sebita frache won a ye won cross kwan no so akakra na kana bon enter travel light ni nya argument ni kan so no ba on hwe speed no de ba na no de baba no wa bekum onipa nti esron esempa fo so mo hwe no me traffic light na no ma ye hye ye ton ade obekọ echa na ya to so na osika so ate niema nkoye ene obekọ na ya to niema so ade beche obekọ na ya to so scale kra ye no ye ntimi fa anya adwuma cause ade che na de san bia eso te adisa ne se bia bia meton ade fe bola wo ho bola ne benye enye cent school fo nkola nso wo ho no bola ne ye kra cent ne ye too much enti ye pa mo to mehwe ho asema ye kroma ye din pa ye se adwuma mba paper boy ye din mi adwuma printing press paper boy ye din esem nanado onhwe na bibia embra for my ye ma ko school ye nya ska ma omo muzi finish we ni nyina ye nya ska ma omo ba nso a ye nya tese oman ye din nanado ye srew oman ye din hwe ma ye na ye ntiti ne ma so
bibia bwa yɛden yɛntumi ntɔhwe yɛntɔhwe yɛkɔ adwuma na sɛ yɛtete wɔ me maam no wɔn su saa nenia Kuro Mu de Sen ɛnyɛ koraa yɛnti ameka sɛ ɛnyɛ no mesu adwuma na mo 17 years 17 ɛsɛ mu 46 nneɛma a metotɔ a sitama me fi nkɔla binom a metotɔ nneɛma me pan bags canopy flat bag kente bag and etc adwuma bi adwuma bi ameyɛ me adwuma na bi nie leda na metɔ satan we bi a 5 no akora no na se na me pam sa bags we na me produce sa bags we de my companies bia leda na se ani etɔ no 14 then do 14 but 10 cedi say 17 cedis for 1 yard so you say to me turn man guru ni boy then lad phone light one no kura mpo no they say do 28 cedi na 28 cedi no metal leather metal glue metal phone metal card me wi amata homa me wi ahin na me de metal bag back on so me sanu adwuma me so me didi nti ya sa ban bremu e ma yan bags for no na ma so to me produce bags for ma nation no Kuro Mu nya kura no ma boa edin ntozu kura mienu eye 5 cd ene mienu 5 cd ena mo boa ye din banku kura bodo ntumi nto na nka first na yesin ka bete na ye de efo enso abete ene kwocho ba ni nyina asan kura ja fufuo no ye ntumi nto ene ma boa ye di edi kura na ekoi o man ga na enfa kura bo na ye de ye ekoi eduane first na nka nuane efiri ngrase ye de ba ene nuane nya ye de asa Kuro Mu ye din ye to ayento skansu ye de eni wono ukoto aduane na nyon wasi nyina ye de adane ma efise skansu ye de eni boto no mu udidi ahonto udidi ba ko age so deda ma de echi nti nuamabɔ ne esisi ni nyina enye se bia ye bɔ echi ne po Kuro Mu ye hye Kuro Mu ye didi ne pa enti na me de me kan sa se me kama gin se o mo hwɛ de o ma ye de afa o youth for no any boys no Ashenkafoɔ ene manfo a wɔnom ete sampɔtɛ mu yi echire mu a wɔnom de kurom enye ma wɔnom kraa yewura ba ko wɔkasaye no wɔkyire mu a kane bi nanka wokɔtɔ ba konkonte ye face the wall ena ya na eka kraa nanso sesei esan samanfo boto mu ayɛ hye na woni skanti wobɛduru choba na kokonte kraa asa